Nana Apau, we have Ababio, Sanwoansan. My father, my Akwasedae, Sabi, Yabato, Nana, Bibia, Subai, and Sasaye. Yana, you say, Obaza Siswa, Yabaza Siswa, Yamadaba said, Omasum. No ma bomb from Bravo. Now you buy young Casano, yet first buy for food. It's an anonymous say, yes, in our Apau, a pine. It would be say, yeah, every 42 days, Yara is the Akwasedae, near dear wood. Meaning I buying and society. Again, Tina, you have Akwasedae, your man, open. And I'm Yame or the upper, and my Akwasedae, who is our Sanwoansan, made the Mipper SSU by a BBM Fata, BBM Fatabia, Akwasedae, and I may walk I can. No matter more free, Sir Adiano. Inti a year, Yamasum Cassiapa. Nice about a fashion. Yeah, you need to be saying I made a bonnet, and another to be so big trap. Bonnet, one I choose in a wood. What don't prior then? I'm out. It would because of when you were many than me. It's the be also kind of one for your bonnet. Why your bonnet, one in over some. The word piano, Bicca. Akwasedae, you son, near Sre, Sir Yabibia. None of them and I was one a day. And yet, the 21 days you do, the 3 weeks you do, and your friend of 4 questions. For myself, one year. 80 Akwasedae yellow. When you went a meeting a major, yeah. 21 days, which is 3 weeks, the Papa Channel want the foot from. To be first Bible from Namasai at the Apau. Another 21 days, versus Akwasedae. It is only an anomaly. 21 days to be a focus. The 21 days to be a Akwasedae 40 days. The BBA is by society. Yankaya home, that the Articuano, the Jenny Passo, said you pay a for you to me, young man, and fata. Sit down your assembly, Asante anymore. No one will pay me, no one. When he be a cabin, thank you, better say, oh, way nipa, one a day, ever to derby. When you're soft and any would decide, say, eh? What by your pro? When you mammy, when you are down for, oh, but you know, crack. And I better up with Yano. Who be the assembly to be far and from, and yes, I'm your man. So, yes, say, we are in my henny, yet the way he need a Brunano. Papo, Bonio, on our Dabuna. Tia BBA, Yamaso. BBA, where I was David. And I am now all right. They did that one name, I will be asking. Na yesi abinada yonkonsu ebi ahonko akoye na bibi akoto aso abo bi akoto aso kunyo obi ama na nyadan emmo nti sada no eye wo da bone wodi ade waso odi nti no eda na be da bone ayedan ama yakopo bo wi ase no wanya da bi bone yana na ntutu se ni nyina ya papa na emmo mu ya so odi ne dia na ko die ni kwa so ya bibi tuwa abe da bone ayedan ama Adamasi. Yeah. That's your good. That's your good. We did an Apau, we have Ababio, Sanwoansan. Am I in it? Medical Macacho say, we are here. Upromo. What is a poop? We are police commander. We are military commander. We are Supreme Court judge. And as I stop for Cassia. And history view of Promo, Nada, who knows all children. When I didn't Kabumba and Coswo, the Biara, a woman. You so Belina, yes, he had way in Mamusio. And what about for the it's a little crowd, so Indian. The Biamicas as a good. Your father say I was on some one by a bedroom. A young sure you make us here. Then I know normal some most of me and some of your combos. Sadia and Yay, and your pro Bravo.
ɛne yɛbɔ nti medamase ɛmene pɛ mu no menem bɛtena se na makyerɛkyerɛ mu nneɛma de aka wae medamase NYANSAPO TV so mejo so bro ɛna yɛ daponda kɛseɛ yɛ Akwasedae yɛpɛ sɛ ɛhu ɛka Akwasedae ankasa ɛho abakɔsɛm ɛte sɛ yo Akwasedae ɛyɛ yɛbɛfa ne sɛ nka asɔre ne sɛ ɛyɛ ɛda a yɛyɛ si hɔ no ma yɛde kae nananom a ɛkɔ mu nsamankyiri ɛka nsamankyiri a kyerɛ sɛ wɔn afiri mu na nananom agyidie mu no ahemfo firi mu a nkyerɛ sɛ wawu yɛsi wɔn kɔda ɔkɔ na kura ɔkɔda ɔkɔ home ɛwɔ na kura ase hɔ enti no so ɔkɔ na kura na ɔkɔda wɔ na kura de a ɛne na yɛsi yi na bi si hɔ a yɛde kae wɔn na no a yɛyɛ si hɔ a yɛde kae wɔn na yɛato ndi adayɛ baabi a nananom ɛda ɛno ne adayɛ no ami musa biom ɛne nso yɛ Akwasedae a yɛtwa to afei mu nso yɛ ba ne da ntemu ɛwɔ nkae na aka no yo yɛkasa adayɛ a ɛna mmienu ɛna yɛyi si hɔ ɛma adayɛ awukudɛ ɛna Akwasedae awukudɛ no ɛsi wukuada ɛna Akwasedae no nso esi kwasiada na de esi wukuada no na mako aduanan mmienu ba na asan babiem ɛna mako aduanan mmienu ba na Akwasedae no nso aba enti Akwasedae no ne awukudɛ ne ntam no na wɔtwe mmiɛnsa ɛna hyɛ hɔ enti yɛdi awukudɛ na wɔtwe mmiɛnsa na yɛdi Akwasedae yɛdi Akwasedae nso na wɔtwe mmiɛnsa na yɛdi awukudɛ na awukudɛ no ɛwɔ mu mako enkono ɛwɔ afi ne nyinaa mu na Akwasedae no nso wɔ mu mako enkono saa na Akwasedae no ɛso kyɛn awukudɛ no na sɛnti Akwasedae no ɛso kyɛn awukudɛ no ɛba mako enkono no a deɛ yɛ na twato anaasɛ deɛ di kan no na ɔhene ayi si hɔ sɛ ɛno ɛna ɔbɛbɔ no dwa kɛseɛ ama na manhene nyinaa abɛbɛhyia ɛno ɛna ɛfrɛ na Akwasedae kɛseɛ ana ade kɛseɛ mi musa biom yɛhwɛ a sɛ wokyia Akwasedae a mogye so sɛ Akwasedae wohyia obi a bɛhyia no biara no sɛ ade tɔkye o ade atɔ ama akye na wagye so ade ntɔyie ɛka sɛ dabɔne a mpempi no yara nkrɔfo ɛpɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɛda ɛyɛ ɛnyɛ ade pa da bi nya saa na kyerɛkyerɛ ɛna no a yɛyi si wɔ no nyinaa no ɛda bi wɔ hɔ mpanimfoɔ de kwa edu baabi a na ɔmo ahome na ɔmo afi ɛda foforɔ ase yɛfi da foforɔ no ase ne yɛfrɛ no sɛ yɛbɔne da foforɔ nti ɛda bɔne yɛ nkyerɛ ɛnyɛ da bɔne na kyerɛ sɛ ɛnyɛ da bɔne sɛ ne ɛhu ne sɛ ɛda bɔne no nti bɔne yɛ no ɛda bɔne na yɛbɔne da foforɔ no ɛna yɛaka na akora fa so na abɛyɛ da bɔne ɛda wase bebree so ɛne wɔ nkyerɛ mu nyame wo nhyira